masere no se ntokwa bia na eba mu no me nana kwa me bedi ako me se erimiti apetowa mamu mienu ye bombo ne ekosua ene nsa no ene yetuo ade ampanimfo Ghana abentime nka wansem aba beka no Omanfo mfre ye mra 1978 men's boutique and traditional wear na every nananom ahemfo nananom ahema nananom achiame obi a wukodi hene anase akonfompo se wo ba 1978 men's boutique a eye kente nananom entoma yetutu eguso edeko eyie de eye agefro kente papa bi edi kodwabo ase ope ahenema ope frugu ope neche ope chachao anase ope abahema duku ade bobo wonsa entoma wo be fra kente papa bi a obetu aguso de a eye 1978 men's boutique a location no ewo edum ye ben Access Bank bomoden na bra na eni emedidwa na wonu hu da betumi afre wo 0265188889 1978 men's boutique was say na nanuma fade de a aha ena obenya ne moroso Yamma kwaba eba Nyansapo TV eso yetiefo pa ne ahwefo ene dai Nyansapo ye kire amamre ene amane ene dai so ye be kire amamre ene amane de ahinta de asuma eno ene Nyansapo ye de bremu ye ka Nyansapo a no agye so ye sane no badwemba na nei ensem bebrebe koso na wo se Nyansapo ye de ebremu na nei de eye mabehia miyama die nyina ene nana me hu ni da na yima ni gi pa se enne me ne na hia enti di machie na ye mana na akwa aba na ye hunu nana ni dibre ene dwumadie pote a odie na nkomo adie chi no ye de atoam so ana wadaru ma abru me ma achi abru me je so mnia wadaru ma me mo akwa aba ebe Nyansapo TV so me je so oba de na na madaru ma yetiapo Yeda ewrade ase we de me na wose me mo akwa aba no kwasem fi se mi hia o Nyansapo so da no kwasem ye de ye yonkokorafo wo so minimi ni adu mi de ye de roman Ghana nyina de ahye yensa no kwasem nti wa ba de ye mo akwa aba na ye mo atena se so oba atena se pese Ghana nyina no yesua de na bua yi nyina nti ye mo akwa aba yo yetiefo ni ahwefo pa nana ama yakwa aba wamma kwa aba sonko kura afri se menhia nana da enne ni da edikan a mabehia eye nana na enne nana mehia no iso mani age papa yie afri se enne minim se nhira mi nso so aba maboboa no na minim nana da idie na nadaru mabru mabusa nana ni din ene sabiebru a ni dibre afri se mpanyin se so wura fi kuro mu hene abaya udu dwaba ase a yehu wayira na mehia na die ene na mebusa na din na yehu ne dibre miwura wadaru mabru minua medase medin pa me ma me ne me papa de ma me de e frɛ me kwabena maafo ne mo mabenya akom din a e frɛ na Black Power bo ho 7 days ene mbutu bom na bom sesen wo me di dwuma do so mebusa odin o kina komiko na mba man ko frɛ wa abrante he yo miwura wadaru mabru mesu e frɛ me na asɛn midin a yɛde ni mia no ene na asɛn na nasɛn eye me digi pa se ne mehia wo ewo watena ye ha eye ni gi pa na wadaru ma ene nsem bi koso ewo abafu ntentem fidie so a aye chinye kakra eja wo bi so diriti eje akyerema na yenim sa asante de nana no bi mini ato bo ansa obi di ni ti ato so oje akyerema na we ni e beka ne bo osi akopa 2 na se ewo Ghana ha nana ewo Ghana menya hwese Ghana ena aduane edei ene na miwura wadaru mabru mekire mu kakra kire me mu na we de me ho adwiri me eya abafu ntentem fidie yi so ena ye te se eya abrantie bi a ye frɛ no nana kwa bi bedi akon
ya yɛde ahotebi din bi abata ne ho a yɛfrɛ ne Cheddar ɔpɛ Ghana mampanyini emre tiawa bi na obi ɔpɛ mampanyini odi ntire tato ayo na waso ɔde nti gi akyerema ama Ghana na asese na obi a ɔno obedi ade ne yensa nkotwa wuti ɛne na mame nkyerɛ mu na yɛnhuru baabi a wofiri a ɔba ɔman we sɛ bɛyɛ mbadwo ofiri a ɔba ɛyɛ emre kakra yi ɛgya campaign a wɔn gusu a ɔmo yɛ yi apɛ mampanyini adwa yi okopie adwabo bi ase ɛwɔ dɔma ahenkuro ɛyɛ ɔsagyefo agyeman badu ɛyɛ Dormaahene na kache na hɔ no ɔde nsɛm bi ɛkɔto dwa na wɔkyerɛ sɛ wɔpa asomdwe nti sɛ ne tikura no a wɔde bɛgye akyerɛma na ɛde asomdwe aba na me wura ansa na no wadawroma ɛyɛ nana kwame bedi akun yɛ frɛ ne Cheddar yi yɛnhwɛ ne n'akyi kakra yɛntutu ne srɛ ne yabasa ne yɛnhwɛ n'akyi kakra baabi a sɛbi ebura mpanyin sɛ uduru kwaye mu odua bia wɔde esie yɛhwɛ baabi a osie ɛyɛ kwame bedi akono ne nkyi paa ɛyɛ ne maame efiri ebono memu ɛna ne maame ɛwɔ na ne papa soso ɛyɛ ensutani ya ofiri ensuta ne papa ɛyɛ santini prekopɛ na yenim abakwasem kakra bata ensuta ho na wadaroma mebusa ɛyɛ ensuta abakwasem kakra ɛwɔ ho ani dwumadie kakra omudie ɛma yewura korobia asante kotokwan no wadaroma mebusa na waka mu asem kakra kyerɛ me nua mefa akwanya ode ama me na machia ahwefo nyina ene bibinti omo a omuntimi enhweye no mbetie nsese obi pa ema me kofiri ebono na ne papa ebefiri nsuta metimi akase oye 50-50 fi se oye de hye ko se bonofo ne asantefo ye ni twaka bia se ye wontokwa na se ye odo na we yentem ya wale ye ho itimi wale doma omtu wale asante kese ye no mu ye bibia nye nansen Dormaahene na tomle bia na ye oluman no waka ne ho na o kan nsem a Dormaahene ankasa kura no ye santini ofira kwam Then you say Dormaahene ya asante oye Dormaahene santini pio ofira kwam ne yira ankasa sai santini yo so ne tomle bia na ne ye yakoye kwa metua na se oye santini di hye no paso sa so ti asante etumle bia aya na saa na ya na ekono e na wo baba bia Cheddar papa so firi no susu a eho soso no omutufo omuye futufo a kuro no de ukomu a basabasa bia ni ho uye bibi na nya ebetumi akase baba obeti papa we den ka uye ni se yanka eye o ewiase obia nchirifo asem pakodo nti se obusa am ya saa na menim efa ho yo nana wadaroma bru yehunu eye abrante kwame bedi akon efren Cheddar yi wakyira me yehunu se eye ebono ene asante de basabasa ye bia anim eye asomdwe na ene kura na yetiefo ne ahwefo na me yehunu se Dormaahene no kura no woye santeni a ofira kwam na chese ye diemu a ye diemu a kan ho prekopɛ woye de hye wo ya sante ha enti basabasa ye bia eni asante ene Dormaahene mo ofiri se woye ya de nyina na se kwame bedi akwan ye friend Cheddar yi ne nsam a wode ko na etwa se wode kɔ saa otumfo ene osagefo edi mienu a mebo yi mu odupa na mu nyina so ya ahemfo se nyankopɔ ne nhyira mama ka yɛmfa mo ntira nkonnwa na motimu no enso bibinti ene ma BBC me ba ha ensa me de ba ye me de ba be pata na mesrew na meka kyerɛ otumfo nso masrɛ no sɛ ntokwa bia na ɛba mu no me nana kwame bedi ako me se elimiti apetoa ma mu mienu yede mu mienu boma mo chefa ɛyɛ Ghana ntiti mu bia ba na akoye sɛ mu nso ma kyeye mu ade a me bi sɛ o sa anye ya mu kanti nana kura kan ama mo adwiri ade a mpanimfo Ghana bentimi nka ho asɛm aba bɛka no ane ompenka bomu meta adwene ho pa na nhyɛ ne bɔ sɛ ne ma saa asɛm na ɔde na no aka no ɛnyɛ kwa yo nana wadaroma bru ya hwe video no awie video no na ya hwe no na wadaroma ensem a
Dormaahene ene ye brantie kwambe diako ehia ye no ensem wo kaye ene wadawro maburu ye nyina ye de ani kootwa wisi ehunu bie na ye de yasoso ate bie ensem no miwura na me nua na eye campaign okọ ya na so Cheddar ko 101 yo na wadawro ma wo Cheddar akọ okoye campaign na nyese wo se wo Cheddar akọ 101 na kohia na mum campaign ni mu ene nsem yi efiri a abamu mate enti ne obeka ho asem se wona jawo na akọ obie na ya bobom na yasua mu ade na ya hwese ne ka no se oka no ana se bibia nko ya e beta se ne banyansafo yo miwura wadawro ma na ne ensem a ewomu no eye abranche kwami bedi akwan a ye frɛ no Cheddar yi one na agima badu ose ade yo ehia ye no na wadawro ma aburu mi bo odi anya bone kwan so na o kyerɛ sɛ wɔn sɛ ntawantawa kakra ɛwɔ ɛyɛ na abagima badu wɔne yewura na akro bia sante kɔtɔkɔhene otumfuo ose etua bebio entem a emfa asomdwie emma enti enam sɛ asomdwie a eni honti no na obɛsrɛ na wɔde waka ho asɛm akyerɛ na agima badu sɛ wɔsrɛ no waburu sɛ ne timpa wɔde bɛto hɔ na asomdwie aba wɔne kɔtɔkɔhene entem na ade a ɔyɛ ɛyɛ a ɛnwanwa kakra mepɛ sɛ wohu sɛ ɔkɔ no onim sɛ ɔkɔ mpanyimfie nti ɔde nsa kɔe kɔma na agima badu sɛ na dawro maburu onye nsan na nasɛm a ɔde bɛto nanim yɛ asomdwie no wɔ mu nyinaa nom asomdwie buom na dawro mɔkɔ yɛ nsɛm a ɔde to dwane bi na me nua medase ɛna yɛbɛfa akwanya so na yabɔ yɛ nua bedi ako na ba so sɛ nansen ɔkɔyɛ nneɛma ho bi wɔ me wura fikuro ni kakra ɛma me betwi nanim sɛ woyɛ dehye na wo pere akonya na wo kɔ baabi na wankɔ ahemfie na akɔ hya wo nneɛma de a me bɛfa ya no na sɛ ne de watumi akɔ ɛne Dormaahene akɔ tenase ɛde nsa akɔ de a na sɛ watie afutu a yɛde ma no nti ɛhɔ no mɛfa akwanya no so na mabɔ na ba so obi anka sɛ bi ukura ne sika nkɔ ya hantan okɔ ya na ɔkɔ hye ne machine kinkiri no ayɛ ne campaign no aba ne baabi because ɛyɛ amanyɔsɛm na ɔpɛ ɛnya ahensɛm na mmom watimi ɛkɔde saa afutuo we aba no mɛsrɛ sɛ saa video we abeto abonten titiri ye nuanam asantefo na obi nkonya ne kaseti ase onhwe so na onye ne campaign eno de mɛsrɛ sɛ mempɛ sɛ matibi because asɛm na ye nuan akɔka no ɛwom sɛ onyini ɔte sɛ type pa ensɛm a mpanyimfo ntimi nka ho asɛm no ene ye nuan wakɔka ɛyɛ akokoduro ani tumi a Nyankopɔn de ama no nti na mɛsrɛ sɛ ewiase obi ne wɔpa futuo obiela empa futuo nti wokɔ ahemfi a yɛwɔ tufu hene wɔ hɔ a otu ɔhene bia otufu hene ɛwɔ hɔ nti yɛbɛsrɛ sɛ mpanyimfo sɛ de wotwa sa onim sɛ na chiachia nti yɛbɛsrɛ sɛ yɛnua Cheddar ade ne de mabɔ na ba so ɔma ne 100% sɛ watimi adan sɛ asuma we adi na kakra metimi aka akyerɛ yɛ papa Dormaahene ne sɛ wagye nsa no atum ahyɛ yɛ nua ne bɔ ne de na kyerɛ sɛ mpanyimfo sɛ efie ekyire ni abofo nani na wadawro ma na mepɛ sɛ mebusa sɛ wokɔ ɔpanyin bi hɔ saa ana wokɔ ɔhene bi hɔ na wode ensa ɛkɔ a aseɛ pa kyerɛ sɛ wokɔ panyin hɔ ɛnyɛ panyin bia na ɔsɛ wode nsa ɛkɔ nanim dabi nyɛ panyin bia let's ye wona nanom ye wɔ nipa bia ye de nsa ɛkɔ wɔ manim ti sɛ obi yɛ mrantehene obi yɛ dwato ahene obi yɛ ɛfa aheni akonnwa ho de edin bi bata akonnwa bia ɛmfa wo sɛ wɔyɛ dukuro wɔyɛ kyeame bi obi a ɔbɛn akonnwa bia wo kɔ nanim a wo de nsa bɛkɔ ɔyɛ abusua panyin po a wo de nsa bɛkɔ nanim ɛnyɛ obia na ɔsɛ ɔsɔre ya sɛ mefa ne sɛ metiri na asɛm aba nam de akɔto do manfa da anim a mekɔ na mekuta hyenapo a so ɔkɔgye de akwala metiri ho nti nyɛ baabia na ɔsɛ yɛde nsa ɛkɔ ne mu mpanyimfie die untimi nyi nsa emfirim sɛ wokɔ sere awaleɛ sɛ oba ekosua adwuma baabi bebre a die ɔsɛ wode nsa kɔ na nyɛ baabia sɛ bia asɔre dɛm na wakɔfa nsa daabi ayeforo ase na bia amanyifo ya mamere wie na ayeforo na ase na wakɔfa hyenapo na wotutu no hɔ yɛ baabi a yɛde nsa kɔ ɛno nti ne sɛ wo ma wuru fi wo hene kurom bɛn a wo yira wo dwaba ase
ya hwefo ne etiefo pa ene nanam yesua de se enye obia ne yede sabe ebura ensa ekonanim gide wote akonya so mewura mpacho nya ne sa gise de ote akonya so owodin nanabata ne din hu sa nipa ne de wontimi nkulanim no ansa wo kwa se wo kwase na yie o se asem na ade koto nanim o se dwaatoa o wo se wo densa edikako na ensa no oje wo nsa wa ma wo kwan se branifi ana wa bie ne pono ma yo so ma kwan fi de o kwan se wutimi benani yo ani ya hwefo ne no matibio se wo company mfie no wa mfa nsa ankode na eze wuni akonya wo ne momodo nsa kode na eze ne wo akonya yo na de ne yesua de papa ene ne yetiefo ne hwefo se wo company bi anim sabe a odin na na bia ne no wahwe ho yie se de be ya ye be ma ba bia de be yi atena na ne yeda se bebre na wadawroma ne ye bekọ ye dwumadie ne so ye beto aso saa na eye na na kwa me bedi akọ okoyi odensa koma Dormaahene no na oka ne nsem wieye no wadawroma bru Dormaahene soso eka asem bi na asem oka ne se ensem a obi ntumi nka ensem a mpanyimfo ntumi nka eno na eye kwa bedi akọ a ye fra ne Cheddar yi waka na wadawroma no o sen say menua hoso mebo Dormaahene abaso cause nasem na piefri na no baaye no kire se opensiesie on se o hwe obie kasa na nim ene ne niema ne bohwe ne body a utimi hunu se nipa no eyensiesie ho asem na woka enka onka nkire ne se asem a empanyifo ntimi nka na wono wabeka ne se waye na koma so ade ayede edi amano enti saa video we aye ka ho asem yi medical be fire peace council for se asem hye ase omo no se nkomudo mo na asisu nanka omukọ mpanyimfo no mienu anim nanka de eha we no nanka yesiesie asem no afiri ho se di ka be ka chon se do ma ya wale ye ho ya wale ye ho a che se wo ye ho hwe a enye ye eti omo ya ma asem we ya asem a na wonim se ade ba ko a nwanwa wo asem we mu se sa ntokọ we ya Dormaahene ene ye wura ekono 1956 asem o sa na cheri ye oh satam na ahemfo no ye 4 wahene anu wo ho ne ye fere o Dormaahene ne ye fere na agema badu ena na ye wo Techima manhene wa bai kunsu ameya na kunsu ameya ono so satam ono na wo ho ena ye wura o setutu ono so na wo ho ena uba nkranza manhene ono so otumfo piesi tisa nkonya fo we ena hye sa akun we ase tisa nkonya na asa babiem sankonya na asa babiem ena ntokwa ne gusu na ena ntokwa no ese gusu na eto aso ha nti ntokwa ne hye ase no ena nkranza manhene yi ne ho se otumfo piesi ontimi ne papa nko na obe supporto ne papa ena kwa ya agema badu ene Techima manhene nti ntokwa ne koye tutu nti ne ye ba ye what say nkranza manhene waka bi dabi onka bi Techima manhene kura enka bi bloggers bia na afoso pese omde asem no fole for ni empanyimfo foyi nti wo ye we ade na obenya enei kun no aba no enye ntokwa na ede fanse kan fa tuo ko konkotwitwa atire no ekun a wo sisi yemputudwuma wo ekun a wo sisi ye ne yemputudwuma na wadawroma mame monwuram kakra na yehwe ekun yi ho asem na mebo awuram kakra yehwe die na agema badu nsem a abafu ntentefidie so okeka ene nsem a eye no a efrefra kun bi ana na efrefra kun firi se tetena enka kun wa hyase dadaada na enne no bibia koye na de bia mekoso aboye wura se tutu abaso se oyasumdwe hene oyasumdwe hene senye na sumdwe no pa enka oman ka bi atete apansa se ne ye wura fa tonton sansan bom se ekon mra ekon beba amanfo ye ready amano fisa hwe asante a omugyi obia untimi nkokuro bi so enkonkonya anwraga enkonya mfante new town enkonya honkro ne ba ensi da so wo hwe asoase
Ohwe alaba yenuanom sremfo na ede etete ho eho asase tete no otumfo anto ama obia wanto ama obia oji wo mu enne yakodi abansam enna ye wo ho afa webra se nna ye me se ye kwa aso ase akwa alaba na ye se obi mfa ne fie pipa mra me ni obi benya fie pipa de aba mozongo nyina ye twam omto montra se ommetra okeke se be ombe ben ye wura enne na bibia ye bibie ye twa asase ye tobo mo mfa ha montra ha we montra ha enne na bibia ye bibia ye to asase ye se kotoko hene di asomdwe pa asomdwe wa ye obi a asomdwe enne obi a so ntimi mfa na tika onka fom obi ntimi mfa na tika onka fom ba asomdwe no ope asomdwe na ope enne ope so man no eyeye na nipa bi ntina se senka na sante kakra no ko betima ye na sante no kwasem pa obetima ye na sante ma na ho odin bi kura aka enso so hwebo mo a odo ma ba mu nyina ka bomu a omo ya asante ma na yefe enti se ba ko bi sore se onsoma asante a ufiri mu a enye entosini na wo mu so a enye ma na wadaroma ma memfa wonko wachi kakra na se obi bre wonsa se de nana kwame bedi akode nsa e ma Dormaahene a wa ha nana minua asem we na me mpese meka ho asem e na wakofa aba se obi ma wonsa na odi asem ta chire na se wa mponsa no na ogitum dia na chese de nipa ne ka bia no wa ye ready se obeti ti na waje nsa no nti efa baabi no na wase ka menua bedi akon obo mamane ko mamane se nka odi nsa na ekwa ka ma ndi kosua be create 10 e ka ho na sade say nti na aye ohye onse ensa ehira esa adome ena obi beka se odi ne tiri to bibi so no na ehia no nti ye de nsa na ma ho no de ye sa de kosua ka ho a na se wo di ho nse aka ntam se sa ntokwa twitwie no ana sa asem koro no ebi mpie wa no biem na se bi pie wa no de a eye wo ankasa wo de utiri ato ha ma wo nkonwa enu ti de egu nsa wi aye bodua se nipa ompe kuro ni yie ompe oman ni yie e ka ne nkona nka oman no kura ni magu ase na akonwa na butu ne konkomo so mo no so konkomo so no se be kwati wuye wom etwire yale wom edam wom ewuo wom abubuo yale wo ho na che sanya de pa enya de pa ye kaka ho anya pa enya ha eni nti na obekọ ahemfie bi a obonwu se ye won krofo bebre wo ho a omabrabo aye basabasa omo mbọ mpa ye papa na adwen a omo de tai nkonwe na chi no enya adwen pa wo ye dan yegu nsa wi ye bodua enti nsa de obi di mawo na unyagye na wo so bie wa no ka kire ne se bia ensa na wode aba na asem na woka no onka ho asem bia mesra wo se sa asem ne yifiri wadwene mu na koka bie ho bie ma wabɔ ho dua yo na wadaroma eye kwame bedi akwen Cheddar yi osa ka asem bi se ordinity si so ewo asem na oka no na wadaroma se ka so obi di ne ti si bibi so a kire se ye menua me da se ka se obi di ne ti asi bibi so a na eyade a emu oduo on se ye nyina nim ebebu a da asanteme ma na oman Ghana se antwibo osi akon odi ne ti agi akyerema ne ti na odi gi akyerema ni nyina ye konfo no kye na ye kon bi mpese me ko ho bebre ne ko ba se ye pe obi a ye betimi akunu atwitwa ne nam ato apete na asante akon adi nkunim na bo osi akodi ne ti agi akyerema ema ye de ye sa amamre no nti se obi ka se odi ne ti to bibi so a na ye nkunimdie na oyeden ope nti ye besre se ye papa Dormaahene waje ye nua bedi akon anu masem no atomudi a ye besre se onfa ose enya oyo na bohye na wahye ye nua bedi akon no emrem na nkoba se ono pen so na ye kwatwa bedi akoti kwasempa na mi wura wadaroma na bedi akwen
osasre Dormaahene se wa ma asomdwe ama wo hunu ba bia obegina nti eno no on say ne fa free Dormaa ena ne fa free Asante say obi ni nwumo se me kwa adwoa ana se me kwa ata ohunu say oyoman bapa opre amanyofo akonwa bi se oman ni mu nwo ya hwan kura na one ne bebu man se ntokwa ba Dormaa ne Asante ntam sisi ya obi antimi mpata hwan na ekopata because any patafo bia Ghana ha se opatafo a nka asem ne baaye no ka peace council for dom na si fom obi ayi nani nti bedi akode na waye no de ne kwan so ano no na mesere mpanyimfo no mienu nyina se asem we aba no etu otwa enke beboa ye na titiri so ye bloggers bia o maye o mo obi kura ho a onim Santehene obi kura ho a onim Dormaahene onino yesi efre bi se content o se followers o a wo penti no akoso camera na okodi panyi bi atem obo se we so akoso camera na okodi panyi bi atem so se wo hwe mpanyimfo bi ti se twinedwo na asemu na omo kasetia enne na okokasetia we ekina na okokasetia we na akwala no no okeka mpanyimfo ti bom na ono de anya ne followers agine sika agu ne botom na sebe ya dwene adanti ne ya mankola bi yusu ye so ti se twinedwo na so wo se ukoye wo se aban ne moa because of Ghana for pewakum na se wo asem na wo kan adane ya won kan borofo atimdidi na wodidi no adane ya na won kan borofo ma borofo nte obi pewakum a obi ajew adenti na wo obi o pewakum no wo sore sa kwatoto bo bodo nta wa ready so be kontokwa dia abo ahun so be kontokwa anti bra Ghana be kon nokosem abo na ho abo ahun so be kontokwa dia bra Ghana na be kon unim so mo mu di nsem hunu no mo kofa ntokwa ba Dormaahene ne Santehene ntam nyina no o mu nyina kogu aburuchire nti aburuchire won wo ka wa kwa kosi da ben wo ka wa kwa kosi da ben nti so mo se o mo ye mema na so mo so betimi akasa ma bi atia Dormaahene ma bi atia Santehene adia aya o mo nka asem ne borofo na yenti ni ana aborofo ntie o manum asem o mo nka ni ehwe se be mo matana kurum ha na ohene na wadaro maburu mebusa eye ensem a eye Kwame bedi ako eye aye friend Cheddar yi ensem a okọ Dormaahene ho a okoka aye no me pese mebusa se eye ne kwan so eye oh minua onye mfumso bia me kura na menya asa akwanya na kemeka oh me na menya akwanya na me menya akwanya kwa yewura nimu a me won nsem bebere ameka a kire yewura afutuo de obia empa afutuo hu obia empa afutuo ho na akwanya na yebenya kwa yewura nimu 101 na di nkomo no na ye den ma ye me bosom ma ya me ntimi nko na niema mahunu ebia nya no na bosom na hu de me pese meka no nya na bosom no ko beka se menya kwan ye 101 se de enua Cheddar nya akwanya ya oh mi won se bebere metima ka kire Dormaahene mi won se bebere metima ka kire yewura na wadaroma na eye emrantie ne maba wa ewo abafu tentemfidie su a sebi ye kasa ye ha adwene wo sa ansem hu na ebi mu kire se na ni se Cheddar ekasa na wo so kwen ne campaign oh dabi ana dabi ende ye bi obeka sa bia mesere ne se ontwensan on se Cheddar yo man bapa yenhwe na nsem ho menkae yendifo eyawo emra yendi hene na ye omampanyi kofo tam na asem no esiye Santehene ne kosiesi asem no ma yesi yendi hene ema asomdwe bae enso sanke beka se Santehene de sanka Sante no kote enka ade na otra so ba kosiesi baabi enti se obinya kwanya no osiesi ade na se yeye nko ade a emfo so obi ani ho na chese wo se yeboa no na wo se asomdwe ne ba because ade a Cheddar koyeye no wonkaka kasa twitwie bi na wonkogina obi afa asomdwe na wope na ohunu se mpanyimfo ne mienu wantwi wo mo ntem dise wanya akwanya no ka ho asem a onfomon dabi onya mfomso bia wo ho kwan yenua na woto wo kasa no nya akwanya na ebia nka bi kura nka obeka asem ka Dormaahene pa na som wakasa yie ne kwan so a no na odi ade so ahyemu kena se asem no nya na no keke no de ka efiri na koma mu a wo hia se sense sie ne ba ebeboa wo no se wono woto wei
Se obadoma ebeye campaign e na se manso wo ho a senke ye beka se ne papa firi e babu no kakra o e babu no half na ka half obekuma so e babu no half na ka na so enti na obede no aye president ontimi nya president enti ne de ne kwan so ano no onye mfonso bia na ne wadaroma mesire no mabusa se eye akonya ne ba bra okodoma ene onya asa akonya no na se de wo ka no onya ekwan wo yewura anim so a obetumi aka bisa obetumi aka on se hwe empanyimfo no bebre kura tie yen afutuo oh me ne otiwe ye wahemfo bebre o mutie afutuo on se asem de bia me ka se ofenso hima na me se wa otie mi a kene na konwa kuta no asam ne sha ase ba na me be video ka kense me sere no de na wo ye no tetena ka wa so aikun na mami mrum ga e ka se obi eswai ko a kire se on se ti se wo ye hima ana wo ye ohene na ade na wo ye no e de ntokwa beba wo swai ohene so a ohene so be swai wo so amekun aba se akon na wo pese wo de ba o frefre ntokwa enti wo frefre ntokwa wo nya ohene o pe ntokwa a wo de be hia osisi a obesuma sa ablafo nkofa won fa won mra ablafo wo ba no so ye ntokwa ablafo mo ne ma yenya sojafo tete ablafo mo ne ma yenya sojafo ena siadifo no yesomo mom ko hwe kuro mu no ekotietie on say ko manhia asem sia ye wo siadifo a yesomo mom ko nhwemu omba om na siadifo a om na omo police fo ena sojafo na ba kokko fawro aba no ene ne ablafo no tete sa ban suesue ne ma bebre oh na sa ama ahemfo mu ne nya a we mu nyina Ghana e court kese pa ne de Supreme Court asante hene mra wodi no e ho na ma Supreme Court di asem omu sie fira asante Ghana no de efiri nananom ho otufu akonwa na Bible enso so abanyosem bi na Bible enti so ye sofo na betena ka se mahama be wini na baumia be wini a wo ye torofo ye ne betimi aka boxing ball ene amanyosem eni Bible dabi adwe na obeto no ma me no papa bugia se ye wachiwade ade nyankopon empe no e na wo sofo de nyame nya bi se koka ho asem enti ye ne nananom nam no ye ne betimi ehunu se ye ne betimi aka because once adent no mudi afana ne swai kira me president e obetena komnya so watima woda president bia dabi president bia no obetima tena komnya no so wa henkan da dabi kira me president obetena amampanya adwa so otimi se me babni wedi ene kira tiefo bo obi baba bia no wa wie obi baba na Ghana kora yakonya tuntum bia no obetima tena so wa henkan da ohini bia ni bi dabi ohini bia ni bi se ba tra konya tuntum so abawo wotra so wontumi dabi wetima kofo ba foforo ba oba wo yira wa ye no ho ade ne be swai fa konya no wontumi ne ngoda o munya na wadaroma eba saa no a ma mempenchire mu kakra bi wa ha na se de na wusi kan de na se eba saa no akonya no etwa wo bra na asa entwa wo bra ba ema wonya ba nto na so biem ema wonya ba dabi oba na ye do be swai no dabi adima kunadu yewura JJ Lawrence na yere adima kunadu ne ma yesai wango because of akonya ntra ko JJ ba no kuta na matre ndada that is akonya no tumi pa menua eye tumi nyese tumi pa wo eye tumi na hwe ne yenhwe ne yie si ye hwe ne yie a nka obi ntumi fa Ghana sika ma menua enima bi wo so mo ye omonye na mo gya to ho because of bone ne proye ne katasehye nti ene ye beye kura de na wo sanke do man no kura ma nananom na time na ahemfo wo ho no na sensem hunu ye koso man mu na wo ho obekọ no ohene hye warranty boot no oyi gatam because that time na machines ni ho so ti ase machines ni ho ene minima ahemfo ni bi atete no na obi eso crazy wo book wakọtọ besi ni fie ena obi aba na obagi bi no da kogu ne kanem eye ohene wasede ekwan yie light yo den yo ni nyina ya ahemfo sem na me se Ghana omomọ mpa ye se 30 asante bete ne ho mo nto aba bi mu de wo te abehu 30 amanyofo ho be kire o mo rof Sante tin ho sisi ase kima saayeka na chese ni asomdwe a kwambedi akon epe no ehun hia yi ehun hia asomdwe de menua sese o man ebo sisi ya
wo visa na me na me nua nso nti mpanyimfo no mo visa Dormaahene wo visa wo na nsem akwa America ba wo ye wura me no ka se woni hampo so ti ase amanyofo yi obi ne yire nyem enso ne ba na wo hye yefunu mo visa o green card now there omo nyi nsem hunu na nye trawo nya me ma yire duro kakra na me de ba yire akobọ me ho adua na me be ma wo dabi me ko pepa bia me ko hye boy ho ate ho e ko ntokwa nyina ma pia beto ma bra boso ese de wo su bi esu na niwa ndi kwa me be dia ko hunu se wo wajapade wo Ghana wo mitie ne kasa bi wo se ne video ne sika bi wo bi a wo de aba Ghana e be bo mpuntunyuma na kwa getrawa wo de kwai enti opensiesie se be o man no bedwo dije woni utu na so opensiesie a bia me kasa okura woni visa na opensiesie ade na be na chese waye ni nyame so adwuma pa eno de nana no maka na koma onse nipa bia ye nyame o nipa bia ye nyame bi nti ba bia obo obi na nan ye no wadaroma nipa bia ye nyame no esum nkyeremu te sey onse otuwe uye nyame nyankopon ne bo nipa no de ne honhom tenem nipa mu nti nipa se oyo ba so oyo be ma uye nyame me fa ne se unnim meda nti ne me ma hunsu a onnom me ma waduani a unni unnim me ti unnim adwen wo mitrim misu minnim adwen wo mitrim ba ye san be na wotwe mienu bi o ma hunsu a wonom misu ma hunsu a wonom sa tam no ma ye menya meso adwuma nti o we de wa didi me fie dia me pa poison kakra bi nso ma na sa tam ma ye de ma ye me bonsam dwuma wa free nyame su ni aba bonsam su so nti ade papa a obeye no obegina nyame afa ade boni a obeye no obegina bonsam afa nti nyame bi ni baabi a ye ko kina kopɛ no nyame ne ye ya ni nyame no ti ya bra bo na akire nyame ya ye yo abrapa a obebo no ene ne wa bra botene ese kwam bedi ya ko wo yi nyame dwuma wo yi nyame dwuma honhom anyankopɔn de ma no ho dwuma na wo ye no ntina Dormaahene se asɛm ampanyimfo ntimi nka ena wo wa bekan unim sese Dormaahene ne bedi kra ba na nko wadi kra ma kwam bedi akɔ wa yini hawo bi afiri ni mu oka bibisa say say ya na Dormaahene aye bi ba mo ho a mama na nko bi no eye me ya opekwan ni otumfo ahia na ka bibia to atwa mimi hunu say enye ntokwa a omo pe ne se gidigidi o da bi Dormaahene so pese o kira say atotumfo adi kan dada adodo oro so yo hene ni bi o mu wura efi no eto kanya no ho na ana se obi ehu na konwa bi se do ho word nam ni nsama wodi enti obi ehu na konwa o akwai oro so ba pa gina konwa no ye be hu no ye hu no eze o ka Dormaahene a obi ehu no ana o ka jima badu a obi ehu do ma konwa o obi ehu be wo enti no ha on se ade ba ko mama ni gi asante ho a ye mani gi se me ye santini ni se santini mfa na de nsie santini mfa na de nsie ye hoahoa ye ho they say fugui uwo bi na wo so me kora mto na mtwa bi ma wa me ka se me de ni papa che o na santifo su ba ni bi no sana broni tie sana broni tie enti santifo bi bia te sa abrofo kora hwe no musu yan say yo man wan abrofo ye yo man wan abrofo yen hwe ankaba ene banchi ahaban eno ne ye de pala akwasi broni se owe pala obekọ heaven ne mu ko fan ka aba no na wo wi a eno de wo nko heaven ohun na da yo nana ye hwe eye Cheddar eye nana bedi ako a ye nu se ne papa afri ensuta ena ne maame so eye bununi na bere okoshi a nana Dormaahene de ne se o woni maame de yem yensu ye nu se amamre ne amane kwan so ye di nade ana on se asase we yanka se etes na motherland ena Dormaahene so no eye maadwa na ye kan maadwa on se ye wukura mani diso on se so hwe ewura kura na ewura di asem a ena na ema asem no ontimi nka ne se do ka ema asem enam se ye maadwa ye so ti ase nipa wo ye hwan oba na wo asase we eteso ye motherland ti ema asem ba wani mu a ne ka no eye edin cause masem na kwaye ofase na ntini kuro umia ne kese ye ne ya wa amia so ane na na eti eni ntini to be na sante hima abam onu de onu so ye ba na wahwe na waka ho asem eni ntina
oba nsai no oba do be kire oba nsai esa wo ye hema wo nsai aha na wo nsai dia na ne wo be ye daddy hema no enu ti ye do ba be kire ayo so ti ase ha wo be so ya kire busua no ba wo be so nkire ye wura se dia mai ma ne be swai no wo de wani free wo so oba agina ye wura ni mu swai da aha sa na tie nti ma adwa no ya na different from ma adwa na wadawoma eye ya branch kwambedi akwen a ye frere Cheddar yi ogina o maame asase so akasa che Dormaahene na ensema wakan ni akonya wonya yi mebusa se Dormaahene ensemu yi obetie ne sede o kan no ne de oh minia we de mema Dormaahene 100% obetie na ensa no so a minia de ko share asenu mu kina no ebebo akura ma se Dormaahene pagya asem ne ba ensa ne be kai no because on se medical ka cho se eye nkonwa ho ntokwa sa nkonwa fo no mbekun wo Ghana ha no mo na asa aba wo ese bekun na mistake ya Dormaahene nkonwa ne ye ne se sa kun na wo kofa aba no eye nsiesie de aduru no man no de aduru nsiesie ne ye nsiesie se obenya adwuma ye memenya adwuma ye na o man ne be fa ne ntuma pa afira hwe se ne China fo eye machines eye drone ye nam suru eye alupre na ye de ye boy nsem se nyambe so ti ase nyambe kire probably na mo kan say nyambe be ye Republicans so enti Dormaahene so wasa ko fa asem ne ba biem dia me am de kosua begu ka makoma no na nya che se bedi akwa asem na wo kan ye no na se Dormaahene ese ne kwan so nkasa kora bi wa ese ne kwan obetimi akasa ba ontimi mfa kasa twitwie ne ntokwa bi ama wo man Ghana mu biem because wa committee sisi wa committee no die na ama na committee on say obi de nsa be ma wo na odi ne tibeto so na wo so wa hye ne bo ba bia na omote ka asem no eye mpanyimfie o eye nkonwa fie ena ne ye ka asem nti mo wontena se nkasa asem bi o ka na ho bia ye asem ye wa na me pacho ne me bo eye said ye wo chire mu no se eye mpanyimfie na te se ekoya abonti so ba bi dia onko betimi akase wo we abonti ba bi na ohia no se bia o jack ma hia sport bi ni aka asem dia se ne ye nyina atwitwa bi no di opa onfa ba ye mpanyimfie ne de a wa hye ne bo ne de ontimi sesa no eni ba yira ma no se ono so on se entene maka twa se o hwe na ne mu ene na nimu a yade ya na ope se obi bebe na nim saa ena aba enti ono no Mahene firi na koma mu nyina na age asem na tom menye so se bi besi biem ebi nsi biem saa kase twitwie ne ho nkro ne ba ne de ebi nsi biem na enie na wadawroma na nie agema badu ene yewura kro bia sadle kotoko hene na se no Cheddar ma enkabomu sunku bi aba wontem ana enkabomu ne de e wo hoda daada o unim se Dormaahene wo fa a na wo kira de no so akire santehene Dormaahene we na so won so akire santehene ena Dormaah konwa ne yempese be ko ho bebere Dormaah konwa na edukro santehene na bo mo man hene o ne pagya wo otumfo wo fa ena bo no man hene na che se ne wo mukura wo ye omo sha sante ase dadaada enti na no se won somo a enye by force se wo fa wo ya obedi na de na wo soma sante o so akire santehene enti se ne wo se wanyini na se wo se wo de se de bia me ka se kusie o so bedana ahwe a ne dua poma no kusie so bedana ahwe a ne dua poma no se ahwe a ni podua ena kusie wo podua enti wo kusie wo so bedana ahwe a odua no betwa to yin ne ya ho kire beba so enti Dormaahene wo so won soma sante a wo ye de wa soma sante da wo fa na owu ya obedi ade na wo soma sante wo so akire santehene ena makonwa na nkasa no santehene na bo no man hene na ye dukuro this is a santehene dia na santehene na ni na on say ma menkyere wade e ho nhye dan ye santehene dia na de tie ne say uko Supreme Court wasi esika asem no ta ma ba fa wasem firi wo fie e de aba say santehene nka ma wo no oka na de be ko bia wagye atum so obeka ope enti se tam no mo ba so mo de se otumfo emmo wo mo na ommo mo man hene no ena otumfo tu sa wa hene na osisu no ena ode ma ne tiam se ne tiam nkodi gura mo ni asem biaka dabi so ma na do mo wona do ho aba ayo sana Supreme Court mla etie
at the moment I would was my court say court on come on. Sabi who is a Nyansa be a new trimo. Who do to me a command? Who do to me a command? Eh, sanity. Satam near Powahina would dimu out, Mrs. Nipa can nipan a boom. And tis a man should be close to a chrome now on pa. Now the aba, no association, no the pepper at all. Tis a nano say one who Nyansa and to Wabaka was a more. Records not as well. By Uncle Tabby being quiet as a picture. Not just a no na a ma or be cancer and one. Now on the way a Santini dada. That's so free, huh? When you feel like 2 and a man who can Yakuan Cotanas wool. Basa Kumiana and Casana or Tessono, Esha Santiasi. I have Santi the other. Omodo masem bai. E ma Santi him to Santi in a ball mine. Pejawon, A pejao. It is a no become home because who passes here. Dormaahene and Santi in Assemi. Omonfanko Supreme Court. Said Dormaahene and Divoa. Obedifo. We are there obedifo. It is a Santi say, oh dear, over for crab swing. And that was it one summa, wati. Oko, kobu mai. Kasa pipi this way. Enona, a year assembia, a year a befun tentem fidie so ebimu asomu ye mrento asem. Say, or more masomu no me mrento asem no. Bebrene nsua de. E na bi hwe nipa no kasa. E na waka bi. On say Dormaahene sha ase say otumfo ye man hene, ontimi mo man hene. Na no kwasem. Yenko Supreme Court nko we say hwan na bo mo man hene. E ba ne se no man hene ba ye. Se de sa chechire mu we nyina kwa, wo mo se Dormaahene wakonwa no nya obi a. So why you some? Nya no so na ye patie. On say Santi sa atam no, wo hye so de wasem ne ba, no ma twere krata. No mo de bia to akonwa no ho, no mo de bia koto Supreme Court. Se edurum le bi na abesesa wano se nya na ade ukuro ni ba ya. Enye nti krata ne ba miensa. Santi hini de bia to na akonwa ho, oba ma bia ma ade akọ. Ne bia koto Supreme Court. Eti se duru ba bi na ka che se nya Santi hini ne bo wo man hini a. Santi hini de ndie beba. Supreme Court de ndie ba to de ne twene a. Enye na chese na ye hwe ne saade a na se emprempre ya ensema ekoso Dormaahene Kenya na se oda so wa Asante ni mu wa oda so wa Asante mu oda so wom enti na se kusie so bedane ahwe a odi apoma wo ye dan wuntimi nyu wo hina beso mo Asante da ye hwe Asante ni akoso akoma man doma apagya ne da eye mu na mo ba na ne na wadaruma mebusa se ya eye kwame bedi akocheda woni Dormaahene akodi nkomo na opasumdwe se nyame ya adom na se sa asumdwe ni ba agimabadu betumi asaba so obesom kotoko hene se agimabadu so obesom Asante a Asante ni ahawbia enya sa nya wono nko na atwen ne ho se yakwa abakwasemu a mampom mu nyina atwehwe wo ho da enso ma ba ti oyeso obade ya obi ansi ne kwan obi ansi ne kwan ena Dormaahene Asante kura no problem bi ani ho dabi problem bi ani ho enkrata bi wo Dormaahene ne nsa anka entina ma oni sa ankrata na ma we nyina baaye mpanyimfo ne bi toto nkrata ne bi etubuye etu amato nkrata bi wa konwa ne ho entina ko fa we nyina baaye no ba onko Supreme Court obenya sa nkrata e fa na konwa ho nyina onkasa biem kra na o senka sa anema we ni nyina no enkampanyimfo bi bekyerɛkyerɛ ne ntem mo ɔte nema bi ase me yeso se wakohu nkrata ne bi kura ntina bi a opese obi nsiesie ma no na wadaroma me pese bi busa asemi kakra se ya eye bedi akon woni nakɔkasa yi pese bi busa se nana Dormaahene kwa be na obetumi afa so a ja ahemfo de yetimi nam kwa ba ko mienu bi so kura di kasasie ansa kura na ye kura yetene aka bi ɛho asem bi enti mprempre no usu se die na Dormaahene enka ebeboa no ya ebeboa no entem ama de ya hwehwe ne yensaka me ade a me hia firi Dormaahene wa ne se kasa na waka no ebi a mabiem na ono ankasa kura no oye program bi na wode tum se bi a de na ekoso ni nyina no eto atwa bi nam kwam bedi akoso to atwa ihu se Ghana obi abebose se o sha ase ache na Asante hene ensoso kopum se eduru ba bi a omo ka se omo ho Regional House of Chief no mo man grofo bi mma bi a ekofa ahawe nyina ma Asante hene eba abonten be ka se da bi
untimi nka se omma obi emma bi metimi ka se eno kra na yewura no asem a e sha ase se all pride Dormaahene man ko ka se de ne ahunu asa na ntem na ekoso na santen na onsoso so firi se obi ka na asem a o ka na asem na yewura so obi atim bondi ka asem na panyin so due ma ante nya sa asem bia no asore o yesa obaye ohene a wakonwa wo fom o ti asem bia social media ti asem bia no aba o ti asem bia no aba dia yenka yenya ne sa o de sa dia akonwa emwa eti na no wadaroma eye na Dormaahene sede na wusi chire mu de se waba fom waba fom pa on se na Dormaahene wa hu metimi aka se onye obi a o ye kikikiki o onye obi o ye kikiki na on se amanyofo ka ho amanyofo no binum ka ho ehye chire so ati ase ene na omo ye yodum na omo ye ni nyina no te ho ye se ne nsem kwam bia na kokoso wo achire NDC ka ho MPP ka ho media me masem de minim no maka NDC ka ho MPP ka ho en na hye achire na okfa nsem wo nyina ede ba because omo ko hu se asasante ye minim ene ho nkro ne ba na bibia ya asante agidin ne ho nkro ne ba entempa na asante bo na nimonyam ho ban no na wo do krom kasa kura esie yemu se Ghana ha wo to nyom na se wan fa asante ne brofo amfra hwan na ebeto nyom enko ba bia menua enko ba bia yentie yenhwe yenua na oto nyuma na efre pani na ode nkran bo nyom ekosi sei ni di kura ira hwe ko fikina ata se senye emfante ene asante a ode fra nka na nyom bekwai yente nka kura yenhwe yenua o ya nwrani sa my way why rasta yi mura fini ni kakra guru kura so guru kura ebunu ni oso wade bono to nyom ekosi sei ena stone boy ena ba akukura so wo ho ba akụ wo ho ono so no yusu anwona pa ono so mura fini din ota yusu anwona de to nyom pa so omu nyina enko jese wo yusu asante kasa no ansana onyo apagyawo na se sunsun bi edidi asante eye me se ablofo omo hwe asantefo so na edikobo omo bra santini betima haifo na de ama onhwe awore be ho so bi na de ne papa na se puma ye kura mi edua na ye de ayo ezo kura the same thing make cha se me de no kura de hyem no nya dua obeti ase akoto de na twene obaba dwemi de no na edua satan wase wo de na wie nti ade bia wo bia na hype no o hype na beboa wa asante hype na konwa bepem sa abri afei na wo be hu sa asante ko okoda dada okoda dada na ne na hype no na me di bibi wura mu na me busa se de na juma badu nsem na wo sha ase se de na wo chire no fie bebrebe bepem ne na ekwan bi so no ode hype na konya na no person hype na konya na ne kwan so sa kwan no fa so ekwan no fa so ne kwan no de obetima hype wa konya ne se obemu konya na tumpon ubeyi wa mamre di unim se amamre bi asante wo bia no domafo wo bi o ntakra hya ya hyei etu a etoto ye bibia ye pepepe ye nyina ya kanfo o ba wa konya na bafom so ti ase papa no betima kwaje bosia no de be hype na konya na de wo de wote ya nye sante hene ne ma ye hu se utimi kodi akwatide kwa babrochire nka Ghana wa de betima kodi akwatide babrochire na street be kwa de be ma ho so enti no asante hype na konya manne na konya na duru ba bia wia afi wo be fa kwambone so na hype wo de ana wonne ko anye ye dabi emuwa gabo no muwa Dormaahene asante de emuwa kra enti na wadaroma se uyo hene na udi kuro bi so a na wo pese ukuro no epagya enima ben na wo betumi a kyere se udi gu akwa mu a ebepagya ukuro no medase se uyo hene na wo pese opagya wakonwa ma wakonwa te sante hene akonwa one kromhofo I was saying, no, we fine. Obi odi ne how beba bia no, so make sure say untimi solve ni nyina kura try na yebi. Obi ho ye dini dia konwa se kimu a. Bema.
Obaba ba jisika ba kurom akora bi na obetua school fees da o da bi abrewa kora wonfa ho ne car grass kora wo soro na enum se kora hunhu anya hunhuna na edidi akonwa nya hunhuna ma omanfo no mel no monka o hawo enkyerɛw ne timi try sɛ obesolve o hawo no ama wo mo wawie nti ohene na wadaroma sɛ utumi yes adwumadie no na manfo no ba wo ho na wo boa wo mu kwan ba komienu bi so a na kyɛ sɛ wodi pagya akonya no pagya akonya na no to obi ati bia ai me kurom hene de asɛm to me koro baboa me hwɛ oman Ghana ye kopɛ bosia na yewura dikan akosrɛ mo kwa ne de ama mo ne aka kyem so tumfo ntin ye disika na ma mo president be na nka bie obi aka bi president bi aka bi enko no ofa Ghana ho ben ko ofa Ghana ho asante no da ne man ansa na oman Ghana e ba wo asante da ne man da Ghana pa wo asante chew and because of number na o mo pedi aye president 51% one person teacher one farmer can 51% ko fa no we unya lesa na asante na nkasa na de ne man kase da asante da ne man kuta ne flag dada enti wo mo na pensies o mo na penka bomu ena o mo sie asante flag ne se cha o man Ghana flag o man Ghana flag ni asante da ne man dada first kwa na asante na hwe satan ne o mantem for pe asante ne dia no kwame nkro no be chiche mu na ekonya 9 na asante kura mu 7 kura mu nso ni o man ne dia na sen kase ni nyina enti na otum for tena se a ne bench ne bodua ne bench ne 7 no okuta mantem nso okay na 9 no okuta 7 ense na mu che mu ko 16 no so ono kura no tra no nya mu 10 kura na 16 no dia wo mu se nye 6 enti asante da ne man ena nya asante nko a oto ne bo ase agi obi afa so ntu kwa nwona asante wo city ho wo ba asante so a anwona wo city ho ha hwe gonja hene wa ha wangra hene kese frafra hene wa bubon konwena ma wo mo ahemfu nyina ho di pejane man enti na wo yo hene na wo betumi afasa akonya bi so afasa akonya ni bi aboa ba men nyeske men ko wonni hwe wo pasisi yi mantokwansi na obi nka asem ntia santehene na santehene nso de mfa dawuro mom se wo hia adofo so bomeboa no na ye nhwa ade ko hwe de sie wa ye gin o kasa adofo meboa no keke no hwe do ba ye gin wo pasisi yi ma ye wura enso friends ma ba umiansa se wo sere se Ghana fo nto abama no na hwe se so munyina nto mana masa ye woni ma bi wo ho a anamo odi kan ne to etuna ba so obi anamo odi kan na so pese usua ne nante a ese aboa bi a pese wo do de srade osua preku enti wo pese osua tantehene no fa ho bebata no no ma oni ema mfa ngwa kwam ye nhwe se okobe ohine na mfa sa fi o se o sra ahemfu yi hwe obi a 5 billion se nipa 4 kura ye sei so ti ase edi entra enka bomu no ope ompe basa na kasa sika nka entimi 6 secondary school endo sa sika ko 5 billion no kura na wachicha ma ahemfu se 6 kura no wacha ma omo a ye friends kro from market ko ntimi wie obetimi aye pa gin ye mu sese hu sika hefa na ko nya aban no ko sika odi awura gin no enka de no ntimi fanye eso o mahini nti ena fa ba bi no me pressure na e ba Dormaahene de ba na fa ba bi no aboa sante aboa hu aboa papa na ne mo ware bi ni sai aboa papa na ye wura ya ade a no de sie na ye wura ya ade ma o man na o de sie Dormaahene ma ne pressure no e se hwe estate a epiepie ene niema papa na ya na o mpese o ya ade kro be hu se e yo ne na eye na o de niema ne sie na mebusa asem yi ebe mebusa wasem bi se wadaroma na yewura wo ye bibia na odisie obetimi achim kakra se di enti na odi sie na oye panyin no on pese ka de okre be bondi se otumfo na eye sa ade wi obeso odi ndin beto so ana obi kra be hu se won na eye so me se papa no o che president o Ghana ha ba bebere na hu nam so ya ade odi sie ni nti wo de se papa no Dormaahene enye se Cheddar na aba Dormaahene begya ya na oso okoso ma papa ne pressure wo be hu niema papa ne bepie che se we papa we dia e be je won se mo man Ghana ha hwe na anu ya aye friends
Princess. Princess. Emma mi wu ye ya, omukọ ye ya. Sa scholarship otum for kwaje ye no. Asante nkono de ma omo. Oba wa nche. Oche mo bi enye. Oche ma region bi 60 regions no oche bi anko ba bia. Ade nyam fa ma asante fo nko a. Na ohini we menye bi wo Ghana. Ohini we menye bi wo Ghana. Hwe niam na papa ne ye no, e wo mu se akonwadie this time no obi e ka na wo asante obi se wo fi se ye ma otumfo e be ye Ghana the whole Ghana nyina ye ma ne be di so 5 years a me do nyame se enya ade se obi kura be gebosia o Ghana da be na Ghana ya ko gebosia na ebetimi yesisa se ye wura oman ni nyina beti ase ne ye di ama no se yi president ni film niam ahemfo ni di so niam fa ma 5 years o de yam fa nso ne 5 years some kura de 4 years ni atomofo aba o de yam fa ma 5 years hwe na no me hwe video bi no obi ti wo se ye mesen konkɔ hwe Dubai hene de why Dubai ntokua to okra e friend say water bay any land bay nyina no e ko Dubai hene ho ho prime minister na ho ohene bia ni ho bibia kɔ e friend say ohene bia ni amanyoni bia ni ho bibia kɔ no ho ono ye kuro ne bibia Dubai se na epo na ho omo na creative pro to ho ya to ho enso kwam bedi akụkọ so de epo beba Ghana manfo kaseti ya e beba santimemo omo kaseti ya enso Dubai omo na creative epo no de beto ho so ye woni ma bi wo ho a wo di akire a menua obubefu ba ye wura de ye ne ye nim de ye ne nim sunsun mu na nim ba bi papa na adwuma kodun de papa no ya adwuma president kura ma ene na wadaroma ahwefo ne atiefo brokers wo social media kasa nsem bi wono mo ye na omo ka nyame anim gure ni egufin wadaroma de na obeka kire wo mu so me da asini akonya de ma me by the meeting aka kire blogger bia o kasa tia obi a wote akonwa so onye careful say chirimu kakra hwe ohene bia egu nsa osoma ne nkonwa wonim se ohene bia akonwa bia ekonati ensupanyi e woni kurom ene ahonhom e wo kurom ho so bekun sisi a ohene bia so bekun sisi a ohene woni aduro no na nya wo a woni na mo bekasa tia no onse na se enu afi poku abo kasa tia asante a oba empanyimfo kese won fa ne musuo nko no kure so ti ase ya nyina chop na nto sa ne chapa ne se nyintum wo heda ko didi atem di dwan ba na ho na ka kese empanyimfo mpedwan sa oba wo abadwato empanyimfo ka se koto dwan bra ebia ya ade se koto dwan bra ne mfansa ne ho nye se wo du dwan ko na se wo de wo empanyimfo pedwan nti no bedi atana di dwan ba ada nti omo kasa tia asante hene enye sante hene nko ampo wo ya sante hene aso kasa tia Dormaahene a no aye careful firi se wotena se no hu se ade na wo ye no onye mfonso ntia na okasa tia na ogun sabo ni tia obenya na sensa guo no ete se duabo duabo ana se te se duabo duabo ye bombo no ene ye tuo no akanfo ye bombo ni ye kosua ene nsa no ene ye tuo nti so bi fa nsa no ta de kosua kan ho dia ene no wo hwe wase kura omunhwe sentene mpanyimfo se nyeda obeto bo atwa asu afram sa dan mpafin besi nyeda obetwa asuo obeto bo atwa asuo fram no nyeda no ana mpafin na chiremu na omunti ase se wo ya ade atia obi no obo odua na enyo adwene se wabo odua na watwa ba enya onti wafa ho adi David ebetima da ho 1000 years ama wurafi ati se oba wo ne wukunu tie na wukunu ese ohwe wo ne ye bi a watwempena na oba na wafokosua na de abodua na wafansa se da bi mentwempena na ade atome so ada wo betwempena no da na adua ne benya na sabre no na wonhwe na se o yes ade na ebenya na so waye dada wabodua na to dada wa register dada tada obe committee bia ti be bi wo baka se me no tra me mfa wachida na wo ka me mfa wachida no wabodua na da san no ada wo ko bedo abako fam pena wo yire china dana adua ne benya benya eda ho twen wiwa no ba bi enyi nti omo kasetia mpanyimfo bi eye na niemo ho Cheddar kwa gisika na yagu obi ho fi ya twa ntrato obi so omunyai David udi agoro hwe how bi ho ne ba wo so a wa nkasa no nhunu sa ba wo so fa wadwumam fa wo bia wo yire oma
wabusunya but omo ben wa asem to omo a wobɛsɛ sika ana wobɛsɛ wadaagye no ɔno na bosom bedi kan ayɛ ho adwuma sana duru so ne se beba sa de ne na wase ahye duaba ohu pa duaba ohu eni ti na sɛ how ba enkwa hemfie ɔhene betima kodi bɔne na kuro no manso how abam na ebedwa ɔhene bɛkɔ abusia bɛhu sɛ ɛyɛ dura hemfie no wayi ne tie afiri wo awu no bɛhwɛ ba bi mana omabio anyi wo wie nti sɛ mefa ne sɛ yɛte hɔ ne yakasa atia dɔma na yɛdi ewura akyi ne yakɔdɔma ne ntɔkwa akusi popopopo ewura kɔmboa no police ne bɛbɔ ho ban dabi ewura ho ban lesa asomdwe na yɛ pɛ ne twasa ɛba twasa yɛ nyinaa yɛ boa na asomdwe ne ba nti no nya wadwene sɛ me de me yɛ Dormaahene nti me free dɔma nti me kɔkasa atia obi nya wadwene sɛ wo yɛ santini nti wo kɔkasa atia obi dabi yɛnya atɔkwa ne ma mpanyimfo ne mienu ba so mo yade bi na enya ebetuma be kire wo mo se de ye kire Dormaahene enya temdidie enya ntokwa o tena se no hwe bi no o tena se mo se ei na se me wo fa kura be som na ma me to krata yi kata bebre o ma se afiri Dormaahene ko nwa ho enti no bi o ameto enti bi o no wonim enti me fa blame ne ma no so me so pe so hu na konwa no ho abakwasem pa onko Supreme Court onko hwe o menye ni nyina de ama no onka sente konwa no biem no nka sente asante hene bia so da yo ene na ye bede wase bebre ye tiefo ni ahwefo ene nana wa kire amamre ne amane pa ma yehunu ensem a na no eye Cheddar ye na kwa me bedi ako ekọ doma na okoto wasagefo agima badu ensem wo de to nanim so wo de ne ti ebeji akirema na wo de nsa koye ekire se asem na waka no wahye kena ene nana waboa yen wachire yemu watu yafo se yene ye nam abefo ntentemfidie so na ahensem yede ye ho agimu na ye kasa etie se bia buru nananom ne mpanyimfo no yenyai ebise na nam ye tie se wobiti empanyina dwaso a wogu nsa ensa guo no eyeduabo enti wo kasa tia no na se wanhwe yi a ne nsem bia eka bia no edi afe emfie pepepepe kura no a ebenyawo enti yesre yebesre yetiefo ne ahwefo so ye Dormaahene se wo ye asantini ye nyina ye akamfo ye ade baako enti yesre se ye nyina ye nkambom na asumdwe a ye nua bedi ako wa hya ase no ye nyina ye mohu dahuro na asumdwe mra Dormaahene asante entem na praye uyi baako a enebu okaboma emu ye mammo eni tie a ahenewa kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoresra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabmo ni mu hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nyeye bi tontonte ye no sa na ye fa nyansapo aboa ntaka na ma na ye kese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma ye fe ni din de sɛyin ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam fam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame